Abusua Black Rasta aka asɛm bi afa AsanteHene ne Otumfour nyinaa ho. Momma yɛhwɛ video no na yɛntie asɛm a Black Rasta ɛka ya etwa sɛ wo a woyɛ santeni wote anaa wo a woyɛ Ghana ni wotie asɛm a Black Rasta ɛka. Na Black Rasta wobɛka sɛ Black Rasta kora ɔyɛ hwan ɔto reggae nnwom reggae artist currently ɔsa ɛyɛ adwuma ɛwɔ Onua TV obo reggae na okyerɛkyerɛ mu tore bi so politics na okyerɛkyerɛ mu waka asɛm bi afa Asantefoɔ ne AsanteHene ho. Mo yɛntie asɛm a Black Rasta ɛka fa AsanteHene ne Asantefoɔ ho ne Ghanafoɔ nyinaa sitwa sɛ obi atie asɛm a Black Rasta ɛka yiwie a yɛbɛba na yɛatoa asɛm a ɔka nso. If you want your own kingdom to thrive like the Asante Empire, the Asante Kingdom, who stops you from doing that? The Asante Kingdom is one of the youngest kingdoms in the whole of Africa. But look at the level the AsanteHene, from the days of Chum and Enchi, they were able to push the kingdom to where it is now. In the days of the great Osei Tutu the first, aided by the great Otumfour Anoche, Asante came to its highest point. There were people who wanted to be Asantes, and they were not Asantes. For the first time, we had people in the history of our nation, my brother, my sister, naturalizing as other people, forgetting and pushing away their own ethnicities to join the Asante Kingdom. Should I tell you more? For the first time, a Frafra man was ready to be called AsanteHene. For the first time, a Dagomba man wanted to be called AsanteHene. Hey, for the first time, we had Kusasis who wanted to become Asantes. Because the Asante Kingdom opened up and accepted other ethnic groups to come in, intermarry with their women, and give birth to powerful Asantes. And they went for the Moses and the Dagombes. They were smart right from the start. But of late, look at what is happening on social media. People who claim to be Asantes can talk to the AsanteHene as if he was their houseboy. We talk, we have no respect. Of course, if AsanteHene makes a mistake, he is not beyond the laws of this nation. But there's a way to talk to a man who has power. We don't pay our taxes to AsanteHene. We can't go and blame AsanteHene for the potholes in Accra. No. AsanteHene is doing all he can to be able to put Asante where Asante is supposed to be. The least we can do as a nation is to support AsanteHene. Today, if ethnic groups are having problems, AsanteHene is the first person they call. The Gombes and Kokombes had an issue. AsanteHene was invited through, even amongst the Gombes. Abudu and Andani Gates, AsanteHene had to come in. He was the final person who brought peace. True. Today in Boku, Mampusis and Kusasis are waiting for AsanteHene to go there before they will smoke Bonto for peace. True. If we degrade AsanteHene and make him a common land guard and useless, we will suffer. We will think that we are disgracing as Ashanti, but we are sowing seeds of rage. And whoever sows a bloody seed will reap a bloody crop. If you sow the wind, you will reap a storm. Think about it, brethren. It hurts me when traditional power is downgraded like this. Why do you want to disrespect the AsanteHene? What has he done? I heard he was even poisoned at some Akwesi there some time ago. They want to take his life and finish him. There was a time, even Asantes themselves made a mistake by saying, nobody talks about our king. We are the only people who are supposed to talk about our king. When you do that, you are limiting your power. Abusua Black Rasta say AsanteHene ɛyɛ ɔman no nyinaa agyapadeɛ. Sɛ woyɛ santeni o, wonyɛ santehene o, ɔsɛ santehene
ɛyɛ ɔman no nyinaa agyapadeɛ. Osei Asante Kingdom no the youngest kingdom a ɛwɔ hɔ. But AsanteHene said we see maintaining Asante no ɛne na henie no ama na be very important ɛwɔ Ghana ha. Ndi si atoto na se a yɛbɛbrɛ. Ɔkyerɛm sɛ ɛko bi kɔ so a ɛwɔ Ghana ha yɛhwɛ sɛ ɔde na no betum ansa na asomdwie aba. Nti sɛ wopɛ sɛ womanfo ana sɛ wahenie ɛyɛ saa a wobetumi ayɛ. Sɛ wopɛ sɛ kɔ animu a ebegyina woa wo so. Ɔsan kyerɛ mu sɛ dwuma a odi ɛma Ghanafoɔ ɛnyɛ Asantefoɔ nko a odi ma Ghanafoɔ no asombu yie. Nti sɛ yɛtoto na se yɛbɛbrɛ. Abusia ɔkyerɛ mu sɛ ntɔkwa a ɛkɔ so wɔ north abusua bi ni we anya ntɔkwa ahensɛm ɛyɛ ɔno nko a na gyina no tumu a asomdwie ba. Ɔyɛ example ɛwɔ mu. Ɔsɛ sɛ ebi kɔ so a ɔmo twɛn sɛ AsanteHene de na no betum ansa na asomdwie aba. Nti sɛ wototo AsanteHene ase a ɛbɛha ɔman no nyinaa. Nanso asɛm a Black Rasta ɛho a ɔka nipa bebree wɔ hɔ a they don't accept, they don't believe. Ɔsɛ whether sɛ yɛ Asanteni anaa wonyɛ Asanteni, AsanteHene role a ɔplay toward the development and peace ɛwɔ Ghana ha no ɛyɛ extraordinary. We nyɛ me Asanteni asɛm ɛnyɛ mo de mo ha adwene ɛnyɛ no kora no ɛna ɔde ato baabi no. Black Rasta nyɛ Asanteni but sɛ de asɛm no tie no ɛna waka ne sa. Abusua ɔsɛ woyɛ ɔhene wɔ Ghana ha. Sɛ wopɛ sɛ ɔhene no kɔ so a ebegyina wo a so. Kaya no sɛ AsanteHene a place no ho anase respect any said the nipa si tie no nipa si bu no asɛm bi a ɛkɔ ɛden ɔdena no tumu a na asɛm na dwo. Nti ɔyɛ ɔman no nyinaa treasure kyɛ sɛ ɔyɛ ɔman no nyinaa agyapadeɛ kɛse a ɛnni kwan sɛ yɛtoto no ase koraa saa na Black Rasta ɔkae. Nti yɛmfa buo ne nidie ɛma deɛ nidie ɛden ɛsɛ no. Obeka say na say domahene ka say na we mu ka say na social media domafo asantefo ni nyina na Black Rasta eden aka no pani e de pani asomdua AsanteHene e de pa Ghana ha osisi asem obi omunya asantefo kra enye oman a like odi omo so anase enye asantefo no omunya problem a omo bedwa atoa no e ma ne siesie asem no e ma asomdue e ba kama. We na nyina ye pe. We na nyina ye pe. Black Rasta Yankopon show. Abusa Yankopon show say dan dan nyina wo hwe bobi ansa media. Na bibi aso ye ka mama. On second video ya na wa share na uni aso so enya bia hwe na bibi aso etimi ai kama e wo e dia ma. Bobi ansa makraw Yankopon show. Bye bye.